Yes, Hey! Yeah, don't do. Not yet, eh? Who paid you need your mammy? Kwam ade. How do you Ade ha yo fie. No, so I owe you. Eh ha me ma me fie. Oh, can you offer pay? What will you cook for next outing? Sably, what did you know? Eddie Abreu? What better have a pony need the Eddie Apple? Oh, wait. How do you call? Me ma ba me ma me fie. Ahon kwam wa. Anya kwemi de se banya ma me. E na ma ba ni fie. O so de yawen. Wo de yawen. Ewura kokko nsani. Wo na se propra. E kire se Mo bre ni me na ase. Hey! How do you be? Yeah, no. How do you be? kwamwa. C'est pas. Kwamwa. Busuan say dear. Ene ke manya busuan na me da ho kwa kampe. Abusuan hia ne bre say. Ahon kwamwe. Na wo ankasa wo gina we. Why pa na hia wo na busuan? E na ho so pa ne hia wo busuan ni say wo busuan. E mi wo busuan ti na ma ba me ma me je no wo busuan. O ma me wo sugu niem. Wo busuan we. Na me ka asem choma, me ka asem bi asem siu. Na asem so wuni ba busan. Da ma me. Wotia me wo subu bu mu sanse ma me na ade. O sinye me bai. Me ba ko fa hia ni bu busuan tete. Osere aduane kaka no bisi wa na obefa na odekọ we na befa na obekọ na odekọ na mse awo na aba ni den onye no kwafo me maame enyo obi na ni komo sewo oba abusa no oba abusa no abrantie fa wo twa na ohwehwa ni mu nfi mani so koro obi ansoma e de why o na se propra se de o jeje to be fi pa be fi abiro be fi mi yonkui na etimi me ye beje aduane o wase wo na de bra nu wadi hey kwamwe e fa so wo ba fi so e che wo mpredu na mi wu na me ko ba biem ni ka se wo ne ba fi na ka me di be yu de ka me wan o ba sa de yi ba fi wo san kwa san ado wo ajubi wajimi o adase nyansa ni kwada ko wale bi na wuma na sikeni pepe waware sabri nke o ma me den kwata akodu tire wo sa be pe na aduane asa akodu sorko aduane bi no sorfi akọ ja wati utafo abampe sorfi akọ aduane bi ni o ma me se yenko no eh so bi mu be se aduane o be se na mi won sa so do na ma na me so wa afu na arju wa no ga na munya bi we ko fa hu na munya bi ko na mo sorfi na me de fa sa na kame na mo na mo wo be tra ma me asa be pe aduane edi sorfi kwamwa me kana no se mi kun tina ya na mi fo ma wo mi kun fele mi kun eti na wo be fi ona wudu nsem nu na e ya no de mani hwe wudi no e ha de me no mi enu ya ba to kwamwa so wa ba ha ya mi fie e tu ba ma ya eti ka yo pesi yenya na yenye eh be fi oye be ne de oye na ba bu mi yo eh si mani so kwa mani so tete me ana ka bro me what do you say me no wo bro me fa wo no so Befi mo me ne befi na bu mi usika se me hia me do be kwa ahemfie wache wo odanse me do be kwa me se wache wadanse na hwan me bodu akra che aw kwamwa wo be mo medua wo be bo akro ma bodu me bodu me be twi me to ase ni amasa bodu ya na rewo ni amasa bodu ya wo ka se na na mo nya me friend su okrum ha me say wo friend su ni nia acha ntam ha ekura ni nyina dai mu nya hia wo so be kum ma bodu awi me so ma bodu me so ma bodu di enchu me di enchu ka sara be wo kum wo apa akosita enkuto dia afu apampem ohu anya akọ no de wo pema why ona se price popogro
Dufie. Hey, come on. You need some. Are come to one? Come to one. Oba makacho se come do. Ese musi to junjun come do. Come on. E come do. When you na ye ko yi. Kwamwa, me se come ni me so come ni. Ade wo ye beifo na ana. Me se me nua come do me se come do. Beifo na hu bibia na oba me se me ti odin a o se come de me. Come de me se. Akwa kwanso. E come ni pedi nkwasa asem. Boy. Miri me buso asem yu. Asem me buso ka mu no kore bia chere. Asem de sinu se me yonko no. Una na obi fo mpana. Kwamwa. Ade na wonsem kekan bi ese sebi obi ana adwene nyi bi se. Ade na ese okasa. Ade tin ko na se me. Na de se me na wo bebi sam sa nsam se se me na eye beifo na. Ade. In matisi so na beifo unu bompon. Sumu na beifo. Wo kwate ne se me ni nua bompon se ye na beifo. Wo kwate ne. De na mfrem na matibi. From abem. Kwapia. Meti adwene me hono na ensem ehu hia nko a me na beifo. Me na ye aboye na beifo. Mesrew. Why? Baby out na nya nokure. Ti baby am tin nya nokure. Me se nya nokure kwa mo aden. Asema ke wo adwene ho ye. Me nyinu yan ka meka. Na se bra wo bre wo hwe to kom de wi. Ni nyina se ka wo sika nka kom no sa. Nti wo fie ba na wo nim nyansa se wo adwene mu no. Wo hu se wo fie nyina wo hu se kom de me no ba wo de dwane bre me. Na me hwe. Come on, sorry, come here. Me se me na onye beifo ko. Why? E kom de wo de yenko na mpebi no. Why? Upebi wo hemfa na mamedi. Me baby wo me ho ma unni. Me yere baba yede na mamedi. Hwebu ada oyire na obeye. Oyire na obeye. Me se me yere ebe yede na mamedi. Nam se die na obeye. Yenko nam ko pedu anu ma unni. Me ma pe nse bia mo anu. Come on for aduane. Me nko me yere baba yede na mamedi. E die me so na wutu ko me do ni nyina ye potwotwo ye kom de wo so ja se onko. Aduane be na wo. Yenko nam ma akrantie ni na unim sa na oba unim nyansa so be ka se be so me nko didi. Na ise de hia na esim di kan busawo. We beifo na ma sha ase no mahu de meye me ho. Onye beifo me ye mo ne be yi me se. Me kwan kam do be ko baabi o. Wo de unim nti. Se ko beifo kam do be ko baabi mu wo kuna to atwene. Na onye beifo me se. Why? No kura kan na me mu wo. Me se onye beifo ye nko na ti bra wo bere nyina wona na nye beifo. Sore be sni. No so nko pe di mo. Nko che mami. Ese mi fiana Isuwa o musu Ese mi fiana Misi Hey, nana matem saunte Omo ana ba wi eja wasusie Kebi na matem obi ama ba fie ma ya ko mbi uni o matem monte ejize de me kan say ne obe wi bi eja wasusie a na kwamo anti ne bewu maso be ma me yakọ no hia me kwanti fia asimsi na ukachi uni Bisi ya no menti asi o ka no kra yesi buei ni se o kwan o kwa no msana adana ukasem ya chine ni obi wa rehum den sansa na wo no mboro so wa rehum a enye nsana ye waduane o de ende enye nsana ye meduane me wura ko me hu yi pa kafra na koda kama pa sei ni so be sa ubi no abere Didza ka sawina so se kwamo na se de wo ma akura di se hu na chi na akura iko ni se da be na be sa to pa o be sa be wu se bi kafra kwamo ntutimi ka inkwase esimbi nkyere me ne inkwase so me ka cho me ka se bi na nkyere o inkwase so na ka teme no ene so ka tele sa biri de be de na me sa wo makalo se mi okrawa Popo na yo krawa dedade se bibili se nti dedade hwe wo be hwedure wo nyini du yansa no okoi sabire nko wo na ti miensa kwa nkese o komo wonum se medwuma menyi dwuma papa bi aye wo ne dwuma papa bi aye nti no onwo komo wo she mi se na wo kaseme be ma makoma to mi yam emi huru me ehuru me ni pe ni bre kwamwa ehuru me ni pe ni bre pa obi amema ya kwa fi de wo be buru me
Kwamwa. It was so Suban. Kwamwa ikumu obi budi kwamwa wa konkonseni kwamwa na no ka asem. It's the benefit just and my bonny we kwamwa. You know, Bonnie Bino. Who wants some papa now catch you in your bonnie? As my okay, Papa Binu. I am a bow woo, I could have brand new. Think I may not come to Subu. I do. I do. And not happy. Kwamwa, a Jew yao. I took a penny, you came your tea, I was agreed. We may baba, so come, we. And then can't go uncle. Memenko. I can't your plan. You see the new word do so. Only you know, the fatano. Until through. Would ye appear one was wound through? Then so now for the court. Would they wound through? Madam Yanko, when Yanko and Menamenko. Saint Neodo. And Matilda is so. I will eat our Oban. One and any food. And okay. Hey, come on, Miss Sue. I say we didn't move you. Hey! I say, I can't mean more she, come on. Hey, Bob! And you know what is this? Also, one and a cool, one also. Come on, Miss Rumia, and from the night and go to the patenting come home. Come on, Emmanuel, and my fan can't see Miss Au. Hey! I say, I can't come on. If you see, I see, let's go to you. And if you money, Simon, and me be one of a Simon bone. You are not kind. Who did it? Hey, Bompon, and you're not kind. Come on. She want to say you, and you're flowing fear meeting could yet and say, Me, your friend, you know, answer one union and Mokai, most of an air bay for, or no cool out if you want. Meeting you are not to free. Now I'm to free. Come on, Miss Hill. Come on. If I'm going to form a new Metuano, Medura dear Seminole, Moto, a bina home. Your boy coming if you mean this couple of French. I mean, this up. Why won't you be so on and walking? Come on. They be say you mean no come us, maybe no come my ye. Woo. Many baby punk a main country. Ah, main cano, I didn't know, no crumble, piety. Hey, come on, one we hear cutting the crowd, one we hear cutting. Let us leave your force in a kaka. Come on, dear. I am no man to go 1 hour if you didn't 1 hour. Me, Busso was no great work at it. Hey, come on, force and come. A boy flew also on one another Kumba who Yanka said then. May come will be at the also on another Kumban. Me, I mean, Minnie, some atom and suffer. Say, bear finable ampon. Say, dear, move ye. A dear bank can make it here. But you dear, as my say, you do. You move a year, do a mamma. Say, yes, him was here also. Eh, woman, don't say, I would not be for. Yes, I must say, I would them, and so quaso, hey, baby, I say me, concern, say, Miss Yeboah, yes, sir, was some more, Yabodom not done in the Hawaii side, and the will remove food, and Crabeman and what the number to one, never must say Yabodom not done in the home Crabema, Kurumuha. Sa semi agent, Nipa Ben so crana, Beccatem so penny. Yes, so say Yabodom may be for. And I miss a me. Send me to him who obey ye than a Macobo. Yes, they say, Yaka, Yademia Batahon. Should I say me fear had ye some woody heart and entry and tea, Berfy, Nebuampon. Medie, bay you bonum and touch Menta bay you will be a cheat. Enti monso amase mun sine ko so mfanwu apampa so nkokase me say abodo mebe fo menka ba bi ada na menka so korada meka nka na nanu muntia meka menka bi korada enti no say mo se na monka nkire wo bi ase mo na mode mu ani atofam say na nanu mo bie mu ani ti mu adura sase foforo so ti mu ahunu de wo nyina ne ma ekoso enti no munyi mi din firim na mi din hunsan anya sa mu anhwe yi a mefrɛ mu ahenni mu ye ma se mi hia kyerɛ sɛ mi din hu begu fi hwɛ mu nana ya abodo me nka ma ya mu ma me kwa awo so a wa nkyere wo wuye ma mi bere ye pa sa bere kura de wo kura de ne wo pɛgya kakra so ma me no wo bompoa ɛna we nana wo ye ketwa
maame bo no fo ma no se be ye kura eno ya ma na kwa kura ma na enso kire se we swa enti ne so osu gu ne so ahwe awo so beto awoni na maame isu po nyina ka ne minimu ya Bodom te ho no wobunyam ne ho no wobunyam ne ho ye enum nyina mo nana mo ba ma kuma se mo ikruma ye we dudu na enim ye ne Suban se wutwem na to se boma mrima uti fonton from se esu na za ko busa tirema de fo se hwa mo ne ka twene no nom ka so munimu a wudi wunim ikruma fo no munim ye ne Suban nti omo ha de bi o mahu no mo kan kromu hafu onim wo na ne Suban wo a wo ne tie wonim ne Suban abonten sofo mpokura etimi ehu empani se ye kase wakonwabo akase watan enyi na kinyi mu abonten sofo mpo etimi ehu ne se na ya Bodom wotie ni so ne ba ya wode ti kurom hani na mu amone ne te da so de na mu antimi ehu no minima ni frafo amo ye mo nso de nkonko sa mi din hu me nkan ba yibo no abote opanyin eni minua boampo yenyina babia nka se wo se na ye de ni teni eno na ye wanwan oda wo ma obumfu na wiye mudi ayewu esrew na mo musa amoto aka mo komena dobe mu amusa amoto aka mo komena dobe se metiwe nipa be enso na aba ha echina nko watu wo da efo ne na tira nkonwa echina nko ne ye be frɛ me se pesika beta adwum me so meti he meti adomfo ada woroma abusua ehyiemu ha se no do kwasem ne se ensem bi koso a me enyama bojo anya fe na dede na anya ni kanso etan ade ti na se bi producer oba panyi oti wo sei mutimi bode bayi ba me ti wo abruwa ti wo se bi producer se muni mu a ona na wo muni ama muni ba wo mu yenya kan ho yawo muni ewu ye na mususa abruwai eda fa mo shede ntumam ehwe mo a wo chamaki na we bo me ko ho me de mo ko afu me na me de mo ye aduma madani awonta na me de mo ye aduma na me de we ye chikentem wo je me dani wuchi wa mo ma chiwo na wa bachata mo na me de we he chire na me de we ye aduma na me twikanta ne ko chire na we sim sadi abruwai si abram ho ama ne mo peja buampon wo ekasa wo buampon ba ana ba fi ena mo body bayi ama mo yire num so aba besom na wo nya no ade na me pa wasempa na mi se wo ye fon sa wo ye fon pa ada wo babri wani bayi ada wo tete wo fi a wo fa kwa wo fa nti na me ka kire awodo ado ba awade ya tie e che bida ba wo wa ho fa fi ebi mame be do wa ye ba afa e de che uri ya ikiri chokono me o che mo fa nti na acho mo ko fa wo ba ade we che o di akire enye o che di akire enye afa e de wa da ni eyi na nkoko na mutututi mi kiri chiwo mame me ba yo me de ntia me fresh o patiri wani yeme o patiri wani yeme nana num twiaka mame nyanto boase me pese me hu bibi o to patiri wani bi o patiri wani bi wa o yanko ti wa na mo no yeme ni kanche no o che o nya no o yeme ni kanche me wa mo nya cha ya do mami de ntia me fresh emu nyina ne se e pese me hu bibia ansa na nhyiemu ya sori ya anya sa ye nsori sabo so obayifo meboa mo so obayifo media me dabia beka baye bia ni wiase sa so twedi ampon otu ane matiem se baye o wiase ankwaka kyerem dadaada enti se mo se obayifo a ba bia mo hu se wo ye bayifo na wo otu no me pese mo kire ansa ne asori ano eni pa mu so okunu baye no mo kyerase ni empege mu mo na mo yire no ofa ye ka se ekuru no ye wae ni a enya de ai bebuda e dwantoa na menimi nwa panyi ene yere no ye de bema wo na wo de ama ye na ama ye no fa di uni se yimu bie no ma wo hu beyida na so sebi misremika eto da nipa ensimi bi firi onu mu aba ene wo ne ye bi a obeye ene wo nantie eni se ne obesi akura wo ho no e ma obitimi nya adwene bi e de ma se bi a sei ena wo ye
nana wa to da na oburu enua kasa twitwie na odume yen ofa mi suma braba mi be mi hunu mi ho ano ensanu mi sem bi firo no mba ofa mi nya adwi mi se bia wo na aye me na so ni nyina mu no empanyi sese anyere a enti ya mo ya mi ndi na ya na me ya sa no efiri mo ne ye na nka mu chicha no me no mo muda me na mu gu ma chi no me no mo no a ina me ko fem mo de ba ba fia mo no sha bida no na me ka cha mbi cheda mo ena mu anyinyi a mo be didi ama mbe ya di ena me ka cha mo a cheda mo efiri ne ya mo ya cheda me ene ya mo ya cheda me ncheda nti ofa ye be sese na nanso ye tie bia no onfa nche ne mum ya onka insurance eni ensem e beboa ye sansem ni pie free nanum bade a ye mu bie no be kasa ase ne biem de a chene da ofa ye pa ocho ofa se de minua boampon kan ye nana se de ono akan ma ye ma me free mu no na atete ya bedu sa me na ye mu bia de enhye dan free ya no ma ye nko kan bebi so ye beifo na se de na boampon kan ensem nana ya ne free wa no ba no enu nti na ma bia obi adwene sa ne nyina nkamfo no ya ba cho ofa ebi nsi bio ye di ja to be si so na o de amana na se se de ti bia no onfa nche da uma ana mo yire no so sisi ade na mo yire no ka sa se de make ya ha anja ya cha me seba me hu say me seba do ho aso manisi yase so se do mo kan ne ye bi na ya na ma nkofo dwen sa me kura de me minti me ndwen sa adwen ne ma enti se ya ye bibia kire na anya ne anyo ho franche why mate ono akanya ncha nya no ofa enti wo say said ye kana omo aye chechi mi abu nkoko omu ade na ate wo no aso me pesa me pesa me dia me pesa aso me pesa ma se sa na me pe so mami ya go ya sha enu aba wo dia nyanu ade enu mama enu nya mai kura na ya sha baby how no wono ayamna no ejida mani kanche ya do why yo mate mami dia tiani say baby how no wono se ni panan nanso ehwemu a kono sa kura agi atum yo to so nan no so onyi ntuma enye hawo eye baby akura wadi ntwo eti aka nyina afu a ba ko no woni tumi bia nti ba yaje ba ko no tumi no aka miensa no wo mu nyina ase wonya beifo ofa na wo kana sa dia sa wo so wan kan yi ade nti na man kan nya no a na ede na maka misi a chopa na na ye nyina ye pa na ade na wo yi message a chopa na ento asum hwe okra ko fa so pa chewo to enya sa enfuru akomam odo pa chewo ni enfuru akomam na na fa ye pa chewo so ebi nsi bio anti mami nya no anso so ne nsa da ne nsa yem ma tie ne cha ai etie ni ye ma pa wa no ma cha ano mo nya mpa ma cha wa so nka sasa ma tie Yanoa. Yeboah di. ta ku nyambre Agena ubu ahumi ye ade. ni na se me show ni ma se ja odi bi be ba ni odi se ja e show ba me se bi ya sun tra Mabani sansa. Yes Yanoa. Wiem enyi na nam sapiana. Enu se esume gotolo. Na no me bibi ayi bidi. ni ira Edio Yanoa. Mami kasi nchiro. Kisi bo menana. Bibia ay kama. Mempese ubi bibia be ubeka se bia opochiri no. Ana wotieti no. Ana sebi
wotie eniamo nsɛm bi edi akyerɛ no maame no anye hwɛ kora no ɔhwɛ yɛ pɛn nti mesrɛ wo saa bere yɛ biribiara kogu dɛ baabi a wo sɛ da no deɛ mesrɛ wo yina ɛfa wo do ntina efia sɛ bi asɛm bia ɛma akyiri bi mepakyɛw paa mewura wo deɛ wobɛka ne saa o wo nana nasetena ɛden nasetena ɛden ankasa ahokyerɛ wɔ nyina akyi na wo nsa nyɛ asomdwe deɛ sɛneɛ na ano ɔde omewura meka wo sɛ menyɛ din na menkasa menyɛ din na ɔno deɛ da biara na deɛ wɔyɛ ana wɔyɛ Yanwa wasɛm deɛ ɛyɛ abere bi obɛyɛ biribiara wo mpidia mfiri nsuo gyina wo nom na mene nsuo da wobɛmene nsuo no sɛ wakasa yɛ de bɛyi nyinaa awi asa na wamene yɛhu sɛ yɛn so yɛbɛgyina bɛduru saa ne mpɛmpɛnsoɔ no yɛbia yɛ mpo deɛ ɛbɛyɛ akyɛn saa nti mesrɛ wo wode saa mmerɛ yi ne ɔfa no na kasa ne nsɛ biribiara bɛyɛ kamakama nti mesrɛ mɛpakyɛw paa yɛyi na yɛmfa wo dɔ ntena na dɔdɔ ma so ɛkɔyɛ wo dɔ sɛ bɛyɛ bɛnyɛ biribiara de nti mepia bɔ ntɛn wo sɛ pie bio mekɔpɛ biribiara ba meadi na nyɛ bɛdi deɛ ana yɛnom nsuo na mewura kɔbra yɛno to da na wasɛm ayɛ de kakra wobɛkɔ aba paa mekɔ aba wobɛba hwee